Sɛ yɛn nsɛm no nyinaa no, watumi ahwɛ bi na watie bi. Na ɛnɛ yɛsan ne Agyapa ɛɛ Charles foɔ bɛdi nkɔmmɔ. Yɛne Agyapa Charles foɔ ɛbɛtwe nkɔmmɔ kakra ɛɛ ɛno nti no ɛberɛ no duru hɔ a monhyɛ no nso sɛ ɛɛ Esmansi Agyapa Charles foɔ ɛyɛ promotion a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti no adeɛ bi a wopɛ sɛ Eh, wasi wo fie awie, wobɛhia tiles nko ara anaasɛ WC ne kyerɛ sɛ eh, doors ahodoɔ no nyinaa bi a, wo deɛ ano sɛ eh, 40 percent discount no, wo nso wobɛtumi akɔ na wabenefit bi na biribiara nso ayɛ kamakama paa. Na wohu sɛ Katakyie 90.9 FM eh, ɛrewura ne promotion a wɔn se eh, firi eh, start firi first November no mu ɛtoa mu saa ɛkɔsi sɛ eh, Nyankopɔn yɛ adom a next year January 2026 ɛna ɛyɛ bɛ ɛnde promotion no. Nti sɛ wonya mbaayɛ a waka akyi paa sane sɛ amanfoɔ dodoɔ no ara na agye twi a wɔn ba nti sɛ wonya mmaayɛ a wo no wayɛ late paa but wonya nyɛ late saa wode ane sɛ wobɛpusu ahoma no na wafrɛ mpanimfoɔ no. Wo de, ebia wɔn wonnya berɛ koraa ma hɔ a wɔn abɛtu kaa ba no agye sɛ yɛne wo adi nkɔmmɔ yie paa. Nti dwumadie a wodie biara a aban no agye atom no deɛ, wobɛtumi aba ne yɛabɔ ho dawuro ama wo. Nti woyɛ sɔfoɔ, wopɛ baabi apirikyi a, akonya wɔ hɔ. Saa nso so na ebia na wabue provision store bi, cold store bi, anaasɛ salon bi na wabue, barbering shop, mo nyinaa monkaka mo mmom na mommra na yɛatete so sɛ huhuhuhuhu from ɛyɛ November de kɔsi ɛyɛ Ɛɛ January deɛ ebi wom. Ɛnu saa na kyerɛ sɛ wanya mfasoɔ paa hyɛ obotom a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛnti wobɛfrɛ Katakyie ɛɛ marketing manager ɛwɔ 0247 44 9657, 0247 44 9657 na ɛɛ mpanimfoɔ agye wo so na promotion no wodɔ wofrɛ pɛ wose wopɛ sɛ ɛɛ promotion no wobɛka ho bi soɔ no na kyerɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ no yɛde ato w'anim na biribiara nso ayɛ kama, wobɛnya adeɛ ehu biara, yɛama wo 50%, ei, emu odu o, 50% discount, ɛɛ emu odu, nti bra na ɛbɛ enjoy bi na biribiara nso ɛnyɛ kama kama paa, nti ɛɛ nɔmba no yɛ 0247 44 9657, 0247 44 9657. Na kyerɛ sɛ katakyie eh, FM Xmas promotion yi deɛ wo nso wode wo ho awura mu bi na biribiara nso ayɛ kamakama paa nso so de ama wo. Afari Community Hospital nso menka nkyerɛ wo sɛ eh, yareɛ bi a ɛtete wo biara no eh, wo dea ne sɛ wobɛtu anammɔn na wafa wo health insurance. Sɛ wokuta premium nso so a, wokuta case a, ne nyinaa ɔbɛgye na waba Afari Community Hospital. Yareɛ bi a ɛtete wo biara no, ɔreboa wo tu aseɛ de ama wo. Sane sɛ Afari Community Hospital deɛ, yareɛ no, eh, yɛtu aseɛ nso so. Ɔn, nti yareɛ bi a wote nka sɛ woyare wɔ widie mu biara no, anaasɛ wowɔ ɛyɛ eh, hospital bi eh, treatment no nhyɛ da nkɔ yie a, yɛgye reference. So ate aseɛ? Nti wo no, Deɛ ayɛ sɛ dɔkta no bɛbɔ lɛtɛ de ato so sɛ ano ɔda seesei ɔmmra no ano woba yɛbɛhwɛ wo. Ayɛ sɛ obi yare wɔ hospital kutom na yɛde no kɔ ɛyɛ cart no the same thing na na aba Afari community hospital saa na ɛteɛ. Nti mepaakyɛw pii ɛɛ ɛfiri dwoada de kɔsi kwasiada da biara da yɛyɛ adwuma da biara da yɛyɛ adwuma. Yɛwɔ antenatal clinic nso de ma apemfoɔ nyinaa nti mepaakyɛw pii ɔbaa wafa afuru a nyinsɛm mu nsɛm deɛ ɛka deɛ onim wo deɛ ne sɛ wobɛba antenatal no ɛwɔ Afari community hospital. Na package no sɛ esi teɛ, sɛ woba Afari Community Hospital yɛ antenatal clinic no a, mfasoɔ a wonya no bi ne sɛ wo ne CS to nkwanta a mapae. Wate aseɛ? Wo ne CS to nkwanta a mapae. Mpo sɛ yɛbɛyɛ wo CS a, ebia na abɔdoma no a ɔda wo yam no ɔso. Bi wɔ hɔ a na ɔwɔ bɛyɛ 4.1, 4.0 ne saa nneɛma no. Ɛne deɛ doctor ni bi ne wɔbɛyɛ n'adwene sɛ bi a bɛyɛ push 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 push. So wate aseɛ? Na mmom sɛ yɛyɛ wo CS no nso a, kyerɛ sɛ ɛyɛ ahotɔsoɔ mapa. Ɛnyɛ afei na yɛba bɛyɛ OCS bɛwie no na akyire no yɛse eh, CS no mu abie ayɛ sei daabi no. Sɛ yɛgye w'awoɔ so so a ɛno ano no yɛgye w'awoɔ so so a ah ɛnyɛ afei na woba bɛwo bɛwie no yɛsɛ ɔbaa ne baabi a sɛ ne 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 ayi wɔ ne baabi abie na sɛ nsi afei ne kunu kura mɔ ne ne nyi biom daabi. Yɛgye w'awoɔ kamakama paa berɛ a wonya nsunsuansoɔ biara wɔ awoɔ mu. Ɛyɛ Afari Community Hospital. Ɛɛ yɛ antenatal clinic no ɛna mɛkamfo ɛde ama woɔ. Nti wɔnyinsɛn nyinsɛn wotumi sɛ ɛɛ. threat wɔ ho asɛ pɛ sɛ sɛe asɛ bra na bra antenatal hɔ ne yɛnhwɛ na nyinsɛn no ntumi nyina na biribiara nso nyɛ kama. Yɛsa wɔ eye specialist clinic wɔ hɔ a yɛde hwɛ ani. Yɛhwɛ ani nko ara. Yɛwɔ clinic wɔ hɔ a yɛde hwɛ ani nko ara. Nti obi wɔ hɔ a n'ani no adeɛ bɛn a ɔnhunu. Obi nso wɔ hɔ a ɛwɔ akyire a ɛna ɔnhunu. Wo deɛ ara ne sɛ wobɛba Afari Community Hospital na yɛahwɛ wo. Yɛ eye specialist clinic no yɛbɛhwɛ na biribiara nso ayɛ kama. Obi nso wɔ hɔ koraa mpo a na ɔno ɛtɛ na ɛsi n'ani soɔ. Obi wɔ hɔ koraa mpo a ɔno n'ani no ɛɛ te ɔpo na ayɛ kɔɔ. Hwɛ na wankɔ pharmacy anaasɛ drug store ankɔ ankɔtɔ aduro angu so because wobɛkɔ no na JHS nyinaa koraa na ɔwɔ hɔ. Aduro no ɔnim mu. Bra na dɔktafoɔ nhwɛ na biribiara nso nyɛ kamakama paa. Ɛsan wɔ dental clinic, adeɛ a ɛkɔ so wɔ w'anum ne wo se biara no yɛbɛhwɛ. Hyɛ no nso sɛ antenantal no yɛ adwuma firi Adwoada de kɔsi Fiada ɛna ani ne ɛyɛ ɛse no ɛyɛ Dwoada, Okuada ɛna afei Memenda. Mepakyɛw pii sɛ wopɛ awoɔ a Yɛwɔ gynaecologist wɔ hɔ a ɔbaa pɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa sim a, yɛhwɛ wo paa, yɛyɛ wo cross check, anatomy ne environment, yɛhwɛ baabiara na wotumi sɛ yes, ɔbaa ɛɛ ahemfie no ayɛ kama, obi wɔ so a menstruation mma yie, bra ne yɛnhwɛ na biribiara nso ɛnyɛ kamakama paa. Na ɛɛ sɛ Kyeame bɔ wura so ɔdi asɛm a ɔntotɔtɔ aforo biara mu, na ɔyi nsɛm ano yie paa. Ɛyɛ Afari Community Hospital nko ara. Hyɛ no nso sɛ Ɛda ɛyɛ yaw da biara anaa abena da biara yɛma awoɔ wate aseɛ obi wɔ hɔ a wanyi ɛɛ waware afe mfe mmienu mfe mmiɛnsa awoɔ mma bra na yɛnhwɛ wo na biribiara nso nyɛ kama scan ahodoɔ no nyinaa nso so yɛtwa lab ahodoɔ no nyinaa nso yɛ yɛyɛ ɛnti mepaakyɛw pii wo deɛ ne sɛ ɛɛ wobɛba Afari Community Hospital ɛyɛ fully pack wate aseɛ ɛnti na deɛ kyɛn sɛ ɛɛ da biara da yɛyɛ adwuma yare bi wɔ hɔ a ayɛ ne ho korankorɔ Bra me ntu aseɛ mfoma wo. Yɛyɛ adwuma 24/7 da biara da. Mepa kyɛw yɛwɔ Afari. Yɛne Animkura Farms ɛna yɛ nim hwɛ. Bua Kwankare Kwantempɔn so. Number no yɛ 0240176502 0240176502 na Afari Community Hospital ɛɛ yɛnyɛ wo so. Na mewɔ hɔ yi deɛ deɛ ma me ɛɛ ma me nsa nkyea ɛɛ Afari Community Hospital kantim wɔ maame maa Benis ɛne Eh, me nana Mama Doe, Sister Kwaatemaa, ɛne eh, Sister bi mu nyinaa, mo wɔ kantin wɔ. Na menkyia me boss, eh, Mister Francis, ɔkɔ Afari Community Hospital hɔ a, ɔna twa scan. Mister Francis, international man, eh, me godfather no no, wabin sɛ gya. Mm, Mister Francis, ɛba no scan ahodoɔ a, awurade a, obetwa mo ho sɛ yes, wotwa, waben papapapa, me boss no no. Enti ma menkyea no. Bobisku wɔ ɛyɛ ɛɛ Afari tu ɛyɛ Nɛrbehi otwi taxi. Saa nso na Expo ɛɛ menkyeakyea mo nyinaa ne mo a moyɛ adwumayɛfoɔ nyinaa Akyana nso ɛwɔ hɔ bi. Akyana mekyea no paa na menkyea maame Eno Mary mhm. Na ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Ma me ma Nokia kɔ aba. Ɛɛ Kɔtɔkɔ Nokia. Kwabena Twampoyewa. The super duper international man. Hwibaa ne de hyɛ kronkron kronkron. Ɛɛ Bonkurom de hyɛ. Bonkurom kurase no no. Ah Hwibaa kurase ne yewa. Nokia ɛna so yaba. Ɛɛ. Akanse ne mma. Yaba. Ɔsi yaba ya yɛ yɛ ni kura ya mɛnko bi twa gu. Ebi twa gu. Ne asɛ. Yes yes. Kwabena. Ɛna so nsɔkɔ wɔ town ɔyɛ ne nan. Oh nice one. Ɛɛ mahu. Ah, international nsɔkɔ. Ei, nsɔkɔ no no, nsɔkɔ ne ɛɛ eh, kwabena. Nsɔkɔ deɛ ɔno ano bɛ ku. Ɛɛ kwabena, yɛn kyɛ tiefo bi ɔ na o de ɛfutu so ɛɛ sɛm ketewa bi kwabena sɛ ɔmo ma yɛ. Oh, okay, okay. Okay, meda ase nso kwabena. Ewiase no, yɛnka nkyerɛ atiefoɔ, obi a wotie katakyie 90.9, sɛ adeɛ a wowɔ biara no, obi wɔ bi kyɛn wo. Adeɛ a wowɔ biara no. Obi wɔ bi kyɛn wo. Oh, okay. Nti, da biara no, cut your coat according to your size. Sɛnea wotie biara no, Kwabena, mesi obi nya wayɛ. Yeah. Nti, wobɔ bra a, fa hyɛ wo tirim sɛ adeɛ a wowɔ biara no, Wobu obi kyɛn nti nea woyɛ biara no ɛnyɛ mpepreho life ɛnyɛ mpepreho ɛyɛ nkakra kakra na wo nso ayɛ dɛ woaduru botaeɛ woyɛ dɛn wopɛ a nya wiase nnoɔma nyina woyɛ dɛn a wobɛwu bi kyɛn nti wobɔ bra no a na ɛnyɛ sɛ bi a ahoɔhɛre so ɛna mepɛ ntɛm obi wɔ sɛ wiase koraa no ɛdelay no Nti ɛyɛ deɛ na me megye ɛwɔ sɛ meyɛ nnoɔma bi ntɛntɛm, mekeka nnoɔma bi bɔ so na menya nea ɛwɔ sɛ me woyɛ dɛn wontumi nnya biribiara ansa na woafiri asase so woyɛ dɛn ɛpo koraa no nsuo tɔ gu mu nti di wo lane mu na nnoɔma nkɔ yie ma Kwabena Acheampong yɛ one. Aye. Mahu sɛ woayɛ what. Kɔtɔkɔ Nokia ɛɛ story bi nyɛ nika koraa ɛwɔ ha sei na wohu sɛ mmra accident bi si ɛwɔ ɛyɛ ɛɛ Bekyem ɛɛ Techimantia road okay ama nnipa mmienu hwere wɔn nkwa. Okay. Ɛma nnipa mako mako nson ɛna kyerɛ sɛ ɛpirapira yɛ ano ɔden yi paa. Severe. Mm. Na kaa wotumi sɛ ɛyɛ saa new new car yi aba yi bi o. Ɛfɔ malupere bi nana. Malupere bi o. Sheesh. Mm. Yɛsi saa kaa na ɔkɔ fura. Voxy no. Ɔkɔ fura yɛ gye wo details nyinaa. Yeah, Voxy no. Ɛgye wɔ abusuafoɔ number. Toyota Voice. In case ebi a wɔn kɔ. Yeah. Uh, ne registration number no ɛyɛ. Uh, mo a mo nim ayi ne yɛ no. AS 6403 dash 25. AS uh, 6403 25. Okay. Uh, uh, nyasɛm. Uh, Osi AX. AS. 64. 64. 03. 03. 25. 25. Okay. Na kyerɛ sɛ wɔn a wɔnim yɛ no, ɛnɛ yɛ benada. Tuesday. Tuesday deɛ yɛ anom sɛ da no mu yɛ. Honhom ne nam no yɛ papa. Sɛ wate biribi saa deɛ. Ah, Tuesday deɛ sɛ yɛyɛ da no ɛyɛ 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 special. Ɔn sɛ Tuesday no ɛyɛ na na yɛ nkɔ afuom. Aha ne yɛde gye ahome nti ɛnɔɔma bebree de ɛwɔ mu. Nti yɛn na wɔn fɛ Tuesday. Tuesday bonanza. Friday bonanza. Ɔna mo ka yaw ano den. Wuni mu. Saturday yɛ national. Na emi mu no. Dabi Saturday yɛ national. Saturday yɛ national. Na Sunday special. Na o o ah Sunday yɛ special. Ɛna Monday yɛ. Monday na wei yɛ brɛ nfɛ mu gɛ biɛ. Ah. Yɛfrɛ mu kɛ biɛ. Ah, Tuesday, oh Tuesday. Eh, eh, nyɛ yɛn. Oh, Kwabena. Ana Wednesday de lucky. Lucky Tuesday. Lucky Tuesday. Yeah. Na fɛn pa na mi na mi mi yɛ saa ta na mi mi yɛ no yɛ. Tɛma na ɛyi no Wednesday ne yɛ fɛn ɛna mi didi bie. Ne yɛ fɛn sɛ va vaz has a vag susu. Va. Sɛ vag sɛ vaz. Ah vag. Vag. Oh. V A G. Ɛyɛ V A G. Dabi ɛyɛ saa. Ah V A G. Ana nyɛ vas ana vac. Ɛyɛ vac. Vac ok. Na sɛ adekɔ no mu mu sene me. Na mɛ na nfo twa loto kwa ɛ kwa ntoma bo a. Mɛ kɔtena ne nkyɛn mu sɛ yɛatwerɛ bank wɔ. Ayi K20. K K20 nso twa loto. K20 twa. K20 twa loto. Ana kwa ntwene bo a. Wɔn twa loto. Ɔta se. Ana Wednesday yɛ deɛ wosi Tuesday lucky ampa lucky Tuesday. Nti ɛnɛ aba no mesrɛ. Lucky. Ɛyɛ lucky number. Ɛna mogya nso agu fam. Wɔn sɛ tere nso a ɛyɛ nso mapa mogya number nso deɛ. Kwabena mogya nso agu fam. Ehu aba no ehu papapapa wɔyɛ sika o. Ɛyɛ sika. Saa. Obi nkotwa bi. Mogya twa. Ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmɔ. Ɛnɛ ɛyɛ tori ne yɛbɛhyeɛ. Saa. Ba before ansa bɛhye tori no. Ɛbàtɔ wo tie na sɛ wonim tori hye a wode ansa wobɛba. Why? Saa saa. Na ɛnɛ bɛbi amena to mu ntɛm paa na yɛahye tori. Tori o tori. Tori ne sɛ. Ɛɛ wei na wei na wei na kɔ yɛ si na yɛ si. Saa. Tɔn ni sɛ abaya bi o ne yɛ fɛ no adwoa. Ɛba no ɛyɛ ɛɛ media so a ɔyɛ good paa ɛna kɔ yɛ si na na adwoa yɛ si. Ɛna ntontom kaa no na. Ntontom kaa. Ɛwɔ na kaa bɔ no. Ɛhɔ na owu yɛ. Ɛnti ne yɛbɛsi tori. Na ɔka sɛ na ɔbɛma ntori anaa mboa. Ah, nkakrakra. But yɛyɛ firi mu but yɛbɛba. Yɛnya start pɛ bɛba. Na before then no, yɛnhwɛ ɛɛ wosi so ɔde ti nipa dodoɔ sɛ. Eyi ɛna na me meda hɔ dwendwen saa adeɛ no ho but ɔmo a me ne ɔmo atrɛ serious paa ɛyɛ serious ɛyɛ tere. Ɛyɛ tere. Ɛɛ mo mbɔ di. Yɛ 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 yɛnhwɛ adeɛ yɛnhwɛ adeɛ sɛ bɛrima no wɔ paa emu deɛ ne ti de ti biribi paa sɛ bia like ebia sɛ ɔba wɔ 20 years na sɛ bɛrima yɛ 20 years a watwe mpra kɛseɛ paa because ɔwohwɛ wɔ list no mu a Kwabena o first girl di ka de ti no hwɛ ewiase mu mpɛgye sɛ deɛ ɔbɔ ɔhwee hɔ ɛna deɛ ɔpagya hɔ no owura mfi saa nkurɔfo mmienu mu da. Ɛyɛ nokorɛ. So ɔno Ɛyɛ nokorɛ. deɛ ɔbɔ ɔhwee hɔ na ɔpagya hɔ o first date ɛna wɔ last one Kwabena owura mfi da. Mɛka me first date no mma kyerɛ mu. Saa. Mɛkyerɛ mu. Deɛ kɔɔyɛ. Eti na deɛ. Mɛma video no. Ɛnɛ. Ɛyɛ video show. Ɛyɛ clear. Ɛnɛ deɛ ɛbɛyere nɛ. Ɛna obi abɛka ne deɛ wɔ ha se. Saa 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 saa. Mɛ. Wo dɛ wo start wo start firi biribi Me dɛ wo ni me deɛ ne yɛ fɛ. Me breki me ho wɔ kuro kɛseɛ mu. Saa o. Nyɛ kura ase. Ɛna wante dɛ. Kurom. Na. Hwɛ ɛkura me mpa hwɛ. Me sunyane. Saa. Awurade. Ah ɛ ɛ ɛyi pɔle. Ayi gari. Ɛfɛ ɛfɛ de o ni kyɛ yi o. Mi de mi ni kyɛ yi o mi ma nso ntɛm ɔn sɛ ɛyɛ fie no ɔn. Na ɛɛ ma ɔhɛ ma no akyia. Mi ma ne ntete wɔ hɔ. Maame ka mi sa ɔn sɛ. Nti. Ɛna ɔka di abɛ pɛtɛ di. Wodi baabi a meka no saa sɛ ɔn sɛ na wonya ɛnwom nsa saa mm. sɛ yɛbɔ disco ɛyi ebi a ɛyi aba koraa no ɛyi ne ntu no ne nsa bɔ no a yɛsa koraa. Nkurase mpatwɛ. Nkurase deɛ. Ɛne ɛne kurom mpatwɛ deɛ na ɛdɛ. O nkurase deɛ no sɛ yɛatena wɔ kurase ne atete. Ɛnti ɛdeɛ na ɛdeɛ na ɛdeɛ na ɛyi wom paa ɛdɛ. Ɛhu sɛ kane deɛ no me yɛka deɛ a kwamina mm. me ne yɛsii soɔ no ɔn sɛ yɛ 80s. Yeah. So ho. Yeah. Wo na me me efu wo die mu because wo tena kura ase. Aha. Aha. Ɔn sɛ no wonya ɔbaa kura nsa ɔde wo nsa to ne kɔn kura na. Wafili. Na mo sɔ na sɛ de wudi nso a. Ɛno kura wafili. Na asɛ wo bu afu na asɛ wɔkɔ asɛ ɔde gɛrɛ kɔkɔ soma sa. Na ɛyɛ wo dewu. Ɛni wo tirim sɛ ebi a wo ne ɔbaa kɔda o. Because wo deɛ ne sɛ yɛka sɛ wo yere ni ɛno kura wo tirim yɛ wo dɛ. Wobɛsere. Sɛ wo bu afu bi sɛ yi. Bu afu. Sɛ ebi a ɔbaa no kɔ koraa na de wo nsa sɔ ne sisi anaa mo nsa da mo kɔn mu koraa no a, fi n'ani yɛ bam. Ɛkyɛn ɛkyɛn nna mu koraa sɛ wo ne ɔbaa kɔ. Wɔn. Ɛtɛ sɛ akuraase deɛ ne kurom deɛ deɛ na ɛyɛ yi. Akuraase deɛ dɛ. Ɛyi na ɔka ma kyew. O kan sɛ akuraase wa sɛ hwee. Dabi ma dabi o. Ma ni o. Ayɛ nwura mu da. Ɛsɛ wo sɛ dɛ. Dabi ɔn sɛ akuraase dɛ. Dabi o mɛ busa. Ɛna na mi kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ sɛ bi a ne wɔ ɔbaa ne bɛ da o. Ɔn sɛ ne ɛɛ. Na me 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 girl me me si soɔ no me first guy yɛde maa me ne yɛfrɛ no Ama Esther. Ama Esther wɔ hefa? Bonkuro. Ɛfa so wɔ. Awurade ɛ wonim deɛ ɛma ɛma no baa saa ɛ ɛ me maame na starte yɛ yɛ yɛne na kɔ asɔre ɛna wɔde ɛ ɛ me ɛ Nokia ɛ dɔnkɔ yere dɔnkɔ yere bi a ne yɛde frɛ me no no so nti ayɛ sɛ. Yɛn mmienu nyinaa no, yɛbɛdɔɔ yɛn ho. Enti me, ɔtumi ba me fie, mekɔ ne fie. But na fɛreɛ wɔ yɛn ntam. Yeah, eh, na fɛreɛ paa nhwɛ. Fɛreɛ wɔ yɛn ntam. Na me, mɛ, wotie, asɛm a sɛ meka no, mɛkɔ so aka. Wɔn sɛ, ɛɛ, wakeeping, ɛɛ, ɛyie ba a, na memfa n sɛ DJ no, ɛyi no, ɛyi no ase atuo no, na afei a, aduru yɛn nkora no yɛ deɛ, mfa sɛ deɛ no. Plazo, zo, plazo, mo, plazo, plazo. Ah! Na nnwom wei deɛ mese me werɛ mfi da. Saa nnwom no na mede kɔgye m'ani soɔ. Ah, wode nkyi. Wode nkyi. Na yɛse mesɔre koko. Ɛna agya, mesɔre koko yi ara na metee sɛ DJ no se sɛ nnwom wei si na mante anka biom a, Yɛde me bɛsie yi aa. Kai. Ei! Ti mankɔ ankɔ ankɔ ankɔtwi so. Ɛti DJ bɛpɔn. Ɛhɔ ara na megyaa koko yi si hɔ, koko a mesɔne ɛdeɛ yi o, magya ne nyinaa asi hɔ. Wokɔtaa ɔbaa to kakra. Na megye boom merekɔ. Na girl bi nso, wohu sɛ fɛɛ paa no nso sɛ mmaa no hyia sei no a, na sɛ wo ne wopɛ sɛ wobisa mo na girls no twetwe mo. But wɔn mu baako bi a wɔn tumi ne yɛ dɛn? Ɛsa. Yes, Kwabena Champo farm boy. Fufu ya na Ruka ya bɛhu taa me ho na gya. Metwi su aa afei na gya so aba no nso abɛtaa so. Sɛ me ebi wotwi sɛ ya ya. Ɛwɔ sɛ saa akurase deɛ no wotwi a ɔbaa baako. Ɛmɛma bɛɛ ne afum ho. Asɛ nkra ne. Wokɔ gya sɛ bɛrɛ sukɔ bɛ gyina akyire egya wo bɛrɛ n'akyi o. Ɛno kora feeling ne ɛba. Kyɛ sɛ Ɔsɛ twe ɔsɛ ba so a wotwi bi atɔ no ho kɛkɛ. Nana mi wotwi bi. Sɛ wo na wotwi yɛ sɛ bi a wohwɛ sɛ bi a wabrɛ a na wafa wo danfo bi ayɛ dɛ apa ase kakra na gɛne hu sɛ bi a ɛnyɛ wo na sɛ bi na wayɛ dɛ wasɛ afiri mu adwane. Afiri mu ɛɛ ok ɛɛ ampa ampa ampa. Enti ah me gyina hɔ retwi ara afei deɛ mehu asɛ yɛde ntomago akyekyere me kɔn. Nea bɔ me menim mehwɛ a sɛ maame ɛhɔ a m'ani so sew ɛhɔ na me me highlight nyinaa dundu na dafo ma ɔpere ɛdum ɔgya asɛ no mo nyɛ bu hwɛ me ɛyɛ easy o ɛborɔ ɛyɛ kura sɛ de bumi ankasa ɛhɔ a na adeɛ kye yɛ yɛde asantemo soma me sɛ menkɔtɔn menkɔtɔn asantemo. Na menam kwa so a mekɔ a mehu sɛ Ruka ne ne sista akɔ nsuo mu. Wɔbɛdwane. Wɔn a mu de si wɔn asew. Ɛna nka sɛ kurase dɔ no no. Ewuram. Ɛkurase dɔ no no. Àwọn kɔba yɛ àmọ́ no fún afiri so. Wɔn ayi fún ɔdɛ firi so no wɔn kyekyere wɔn twa kyekyere. Ɛɛ twa kyekyere. Ɛna nka gyama mi sɛ mɛde mo n'afiri. Sɛ ɛna mɛ kɔ akɔgye sika naba deɛ deɛ a ɛna mi nim. Ɛkurase dɔ. Hwɛ mi se. Mɛ mɛ ɛɛ mɛ kɔ a Mr fie a na mi tumi sɛ nsuo nyinaa kɔ ɔmaame fie. Ɛkɔ nom. Na mi mɛ kɔ mɛ kɔ nsuo ama wɔn. Na ɔde mu ebi a oge kura tumi mu mu kɔ nom esi a. Na oge agye wo abɛgye wo nneɛma sɛ wakɔsi ama wo. Na wɔn sɛ 10,000 na nneɛma nyɛ nneɛma papa biara o. Nneɛma yi wie mu ebu yɛ ho fam. Oti maame abɔ ma deɛ si ama no. Sɛ ɔbɛyɛ ha gɛ no sɛ bi a wodi wuli no. Deɛ si no ɔba ba ma gɛ no. Na ɔde nyɛ fi kura. Emu yɛ da fam. Ai yɛ yare. Ewiase paa deɛ in fact. Mesi kurom dɔ kurom dɔ deɛ sɛ yɛn na yɛ mpa so bɛn koraa sɛ deɛ deɛ kwabena. Mesi sɛ ɔbaa no koraa no ne nam koraa na ne yɛ frɛ mu a fili ne yɛ bam. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ nyɛ easy koraa. Okay, Agyapata asɛm nka nkyɛn sɛ wɔn gu so yɛ promotion dendenden a ɛnyɛ asɛm ketewa Oh, nice koraa. one. Nti mipa kyɛw so ɔkyɛw 40% discount. Yɛn ni main distributor de ma Twyford. Nti no wokɔ ɛyɛ factory hɔ a Twyford hɔ a ɛne Agyapa ase a ɛboɔ no yɛ pɛ. Pɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛna wasa akyɛw 40% sɛ bra. Ɛsɛ sɛ ha no yɛ kyɛn. Bebree. Main ɛyi hɔ nom. Yes. Oh, nice one. Nti wo deɛ ano sɛ ɛnum yɛ wabɛba Agyapa mepa kyɛw mommra Facebook live ɛmbɛhu nneɛma no nyinaa wɔ hɔ ɛna yɛa project egu screen so no. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Mommra Facebook live na mɛhwɛ nneɛma no a yɛka ho asɛm no. Yɛwɔ 40 by 40 rustic wɔ hɔ tiles, yɛwɔ 40 by 40 polish ɛwɔ hɔ, 60 by 60 polish wɔ hɔ, 60 by 60 rustic ɛwɔ hɔ, water as 25 by 40, 30 by 30 by 4, 30 by 60 rustic, 30 by 60 polish. Yɛwɔ shower set a wogyina se adware a wotumi sɛ ampa nsuo no flow kama paa, ɛma adware yɛ anika, ɛyɛ anigyeɛ paa. Wonspɛne wo berɛ bebrebe wɔ bath house san sɛ nsuo no ba kama yie paa. Saa nso yɛwɔ ɛpono ahodoɔ bebrebe, ɛyɛ Italian door papapaa, wode kuma si mu kura mpa a ɛnyɛ hwee. Saa nso ɛna yɛwɔ ɛyɛ chemicals a yɛde to tiles no, strips ɛwɔ hɔ, w sɛ ɛyɛ francia papapaa. Nti mepa saa nneɛma wɔ nyinaa promotion ɛda so 40%. Wode ano sɛ wobɛtɔ mika na waba na kyɛ sɛ waba abɛgye nneɛma papa nyinaa bi. Wa wohwɛ mommra Facebook mɛhwɛ nneɛma papa a ɛtwa gu ɛwɔ screen so. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na wɔn sɛ the whole eastern part of West Africa, yɛi ɛna nneɛma yɛ papa. Yɛn nso ɛna yɛ baby girls no wɔn twa paa. Hwɛ ɔbɛyɛ ogyina screen so yi, hwɛ pono ahodoɔ, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nipa kyɛw yɛwɔ ɛyɛ Afari, yɛbɛn Afari Community Hospital hɔ na ɛbu akwan kaayɛ nkwantempɔn so. Nti wode ansa bɛfrɛ Manager Joe ɛwɔ 0552953440, 0552953440, anaa wobɛfrɛ Aunty Gladys ɛwɔ 0245 962729, 0245962729. Na Agyapa Charles agye wo so. Agyapa Beauty Salon, ɛnɛ am no kase nsɔkɔ. Nsɔkɔ. Ɔyɛ ne nan. Koraa ɔyɛ yɛn nan wɔ hɔ ne nsa. Ɔmɔ yɛ yɛ nso kɔ yɛ mɛma yɛ nyɛ nan ne nsa ne bi. Aa, yɛ kɔ akɔyɛ bi, kɔ akɔyɛ bi. Ɔmo fɛn sɛ mi mekyia obi pɔ sɛ ehu nsɛm ɔden o, ɛsɛ mo sɛ ɔbɛn mu anaa sɛ o pirapira no. Mɛ pedicure yɛ o nan na sɛ pedicure yɛ o nan wɔ ana manicure yɛ o Medicure ɛyɛ medicure. Sɛ ɔyɛ o nan mu nsa. Aa, nti medicure ɛyɛ o nsa. Nsɛm. Ɛna pedicure yɛ o nan. Mɛ sɛ mo fɛ wig ma mi, ɔna ɔbɛkyɛn mi bibia. Mɛ bàtɔ pii wig making yɛ yɛ di ama wo. O de mbɛkɔ hɔ. Ɛɛ ɛɛ yɛ wie a yɛ kɔɔ ne wakɔ akɔyɛ yɛ deɛ yɛ deɛ DS ma. Nsɛm na ehia mi o. Aa, mɛ so mɛ yɛ mi nsɛm. Ɔsɔ sɛ o de nsa fɔ bato no ɔsɔ onya feelings. Nso ati ase. Ne sɛ gba o construction ne. Dabi, dabi, dabi. Tí fa kyɛw wig making no. Saa. Yɛbɛyɛ wig no ɛde ama wo. Saa nso ɛna nails ahodoɔ no nyinaa nso yɛbɛhyɛ nso de ama wo. Normal one ne yɛ nyinaa, generation nyinaa yɛ yɛ nyinaa de ama wo. Ɛna ɛwɔ wig ɛyɛ installation. Wɔn sɛ obi wɔ hɔ a ne wig no ayɛ dada. Nti wokɔ akɔtɔ ahwene bra ne nkenya mu ma wo. Yɛbɛsan yɛ no foforɔ. Yɛbɛyɛ no mono nkyea wɔ sɛ frontal deɛ deɛ yi Saa. ne nyinaa yɛbɛyɛ. Saa no bɛtumi de twa bɛrima no koraa bɛka sɛ ɔkɔtɔ foforɔ. Wate, akɔtɔ foforɔ na akɔtɔ foforɔ. Ɛno a. Pedicure ne manicure ne nyinaa nso yɛyɛ. Normal pony yɛbɛsɔ ɛde ama wo. Yɛwɔ ɛyɛ Afari, yɛne Agyapatas wɔ aborosankuro mu. Wɔbɛfrɛ ɛyɛ international Ovigie ɛwɔ 0554389308, 0554389308. Oduru a baby girls no. Ɔmo twa paa. Baby girls mo twa correct one paa. Wo nso mo na ma mo wura ma me de yɛ adwuma o. Oh sure. Me ba se yɛ na ma kɔ wa na sɛ ma fɛn mu bi ana ma ba bɛ. Na sɛ me du akyi na me kɔ hɛ ne tuam. Ah. Na mo adi m'akyi. Me duru sɛ mo ma mo wura paa de yɛ adwuma no. Na sɛ me du akyi. Sɛ me kɔ amenya mo wura no. Sɛ yaa. Me kɔ amenya mo wura no. Obenya bi. Saa obenya bi. Ah. Obenya bi. Na nso ankɔ me. Na ano na ano ɛyi breast cancer yi. Me du di. Eduru wo sei no. Me na me yɛ mu zanzan me mu kama kama kama. Ɔmo me du di me du di. Ɛti ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Baby girls mo twa paa. Pa pa pa. Na Nokia. Kwabena Champo yi one. Katakyie fɛ wakɔ fa dwumadie bi aba yɛfrɛ no the Trapper Rapper Competition. Okay. Trapper Rapper Competition. Yeah. Na kyerɛ sɛ wɔanim to ɛnwom to. Ɛɛ obi wɔ hɔ a rap ɔyɛ adeɛ anaa bass. Ɛɛ sɛ bra nneɛma wɔ adom akyɛde no yɛ dɛ mpie. Mebɔ mebɔ hwii akɔfa nneɛma wɔ. Hwii baa. Mekɔ mebɔ hwii aba na ɛyɛ hwii baa. Ɛna ɛyɛ hwii baa. Bass. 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 Wonim bass sene Nokia a wode bra. Kaish. Wei phone so deɛ free. Menim. Sikatwea biara nim. Oh nice one. Yes, sikatwea biara nim. Deɛ ne nyinaa motive ne nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa youth no. Na yi talent ne pii. Na yi talent ayɛ dɛ ɛfi simple. Sure. Nti woba se yɛ a wo nnwom a wopɛ sɛ ɔyɛ bɛ record ama wo free. Ɛɛ wa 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 wobɔ nnwom bi ɛna aka dɛm yɛbɛ promote so ɛde ama wo. Ɛyɛ free. Ɛyɛ free sɛ ɛbɛyɛ a daakye bi no wonya baabi gyina woka sɛ ah ɛnam Katakyie FM so Nice one. ɛna biribi sei maduru baabi a maduru yi. Na kyerɛ sɛ buroni se we are nurturing yes. talent. Mo ɛwɔ talent sɛ Nyankopɔn de ama wo no na yɛsɛ yɛ dɛ Woyi apue. Na biribi That's nso all. kama. Ɛɛ frɛ International Eben ɛwɔ 0549 68 7100 0549 68 7100 anaa 0541 544 750 0541 544 750 na ɛɛ. Ɛno wo kura wo fra yɛ dɛ bra Katakyi FM Yeah. bɛ pick wo form so yɛ free. Ɛyɛ free. Wo ba ne Kwabena Champon. Akɔ aba biom. Yɛ gya yɛ one. Ɛnɛ fa me hyɛ aseɛ. Ɛɛ. Torino. Sɛ wo ka sɛ ɛyi baabi a me me break me virgin. Ahaa. Mɛ sɛ wa de ti mma dodoɔ sɛ kaka wo tirim. Oh Kwabena me ntumi nkan. Ei! Na wo bɛ da kan. Wo ntumi nkan. Na wo bɛ da kan. Wo wo tumi akan. Ɛma ɔde ti mu ntumi nkan. Mɛ na mɛ mɛ se ɛnura ayɛ nwanwa sɛ na wo de saa asɛm yi aba. Ah! Tie ɛnura mɛ da hɔ. Nokia. Mɛ se ɛnura mɛ te hɔ ara na mɛ dwene sɛ eh okay mo nfa nsɛ mɛ wu. Aha. Na Nyankopɔn sɛ mɛ de ɔbɔne akyɛ wo. Ɛho dɛ kan yɛn mma dodoɔ a wɔba asase so wode ti wɔn ho na mema nkɔ heaven. Me deɛ nka bonsam gyem street. Ei! Na mekɔyɛ dɛ wɔ heaven. Menkae. Mewɔ Kwabena. Ɛma ɔde ti ntumi nkae. Mentumi nkae. Nokorɛ deɛ wo a wotie me nyɛ nto na metwa. Me deɛ m'asɛm deɛ plain. Mentumi nkae. Sɛ wobɛtumi akan wo deɛ. Na wokɔ mo de deɛ. Me meka yɛn asɛ mebɔ me tiri mu a mekae five pɛ. Five yɛ pɛ. Ɛna ɔporo mu. Five. Ebia. Okay, wɔn nyinaa so wɔn ne wɔn yɛ bibi. Ah. Ɛna musa na waware yɛ. Oh, sɛ me nka sɛ meka ebia na afa m'ani so. Ɛna musa na waware yɛ. Baako. Dodoɔ sɛ na waware o. Baako. Oh, na nka yɛ ma me kwan sɛ me nware. Ah, wɔse ɛyi bɛ wura no wɔyɛ yɛ abere. Dabi yɛ ma me kwan sɛ me nware tere no foɔ deɛ a sɛ nka mɛwa wɔn nyinaa o. Nti ma ɔde ti ma wuntumi wuntumi nkan. Ɔnkan ɔndɔɔso. Mentumi nkan ɔtwe wo wi. Ɔbɔ adwuma. Na o me first day koraa no kabena ɔn sɛ me ma nsoro ntɛm. Nti ti si mu no. Nti ti si mu no. Ɛna first day na meka hwɛɛ no na ɔbaa no ho ma bufu. Nti na me me pamo pamo na sɛ nkɔ nkɔ. But mehu sɛ sɛ ɛɛdɛ no. Na wonim. Ɛɛ me ne sɛ me second time ɔbaayɛ no ɔbaayɛ me kɔ num. Enum ti sɛ. Five rounds. Wonim mɛnidi o mɛnidi na Chelsea first day na Chelsea gye Champions League no. Ɔmo ne Bayern Munich. Ne ne yɛ me birthday nti wɔsɛ ɔbɛ surprise. Ɔmo ne Bayern Munich Barcelona Bayern Munich. Dabi ɔmo ne Bayern. Bayern ya. Ne yɛ 26 May 2012. 2012. 2012. Ɛti o sáré ebire kí o 2012. Ɛn na afei Kwabena mese ɔba yɛ wɔde ɔde aduane ba wɔde aduane ba wɔde banku ba yi otu ba yi nso ma ahwɛ aduane n'anim o. Na sata na ɔtɛ sɛri o. Na mo ɔtɛ sɛri afei ɔba yɛ no gyae. Ɛ na ɔyɛ adeɛ. Ahɛ den ahɛ mmerɛ mese enum. Enum. Ah, mekɔgya no kwan no, afei me na meba a mekɔ afaafo no. Metwene dan kakra. M'ani so biri me. Me, sɛ meku me ho. Mm. Watwe me ho nsuo nyina. Wo na watwe wo na watwe ma no atwe. Watwe. Wo na watwe ma no. Na wɔn nka me ma ne nsa koraa nka ɔbɛsan agye. Ɛna wɔn nso te ase ma woyɛ num. Hwɛ. Mesi nka meka se six kora nka. Ɔno nso ɔno nso obi a ɔno nso ɔno nso wayɛ bi da. Ah na me me hu no me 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 si so ɔno me tiri nyɛ o. Mm. Sɛ ɛyi gɛ baako bɛyɛ mmienu bi na me fam na ɔmo nwo da. Album wo me sa. Na me sa sɛ na album tu. Album tu kabra deɛ ɛna asere sɛ ne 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 second born ɔde ne ba akora na ɔsan nom no so. Na metɔ kalipo ma akora yi. Sesie na akora nom kalipo awie. Wokɔ butu ɔmaame so a, ei, na wɔtuo su. Enti best way ne sɛ, ɛwɔ sɛ ɔde ne gyina na ɔma nufu, ɔde nufu ahyɛ n'anum. Na meda akyire na ma maame no da anim. Wei nyinaa yɛ fɛ. Akora no korɔ na awe kalipo bɛyɛ 6. Berɛ a mabrɛ. Kwabena. Nɔgea. Meka ne sei no. Me se me first day no deɛ me namfoɔ bi ɛna ɔn sɛ obi abɛsɔrɔ afiri namfoɔ. Ɔmo yɛ sɛ ɔmo ahu sɛ me nko na mewɔ me dan. Me bi mu dan yi mpɛs bɛ me nko ama me dan a ɔba bɛtumi abɛgu me hɔ bɛyɛ bosome. Na hostel hɔ? Ah hostel na me nko ama me dan. So ɔho. Nti ɔm ah Akuapua wagye dan yɛ sɛɛ no ɛna ɔm sɛ ɛbɛpɛ gɛ ama no nti ɔgɛ no kora na ofiri Bono Tekyima hɔ. Tekyima na ɛbaeɛ. Na ɔso na ɔso Osunyan. Me nso Osunyan nti ɔba no ɛɛ ɛyɛ fon ko obi na ɛkɔnɛte maa me na me ne di nkɔmɔ aa afei ɔso ɔba na me ne madamfo no kɔ tɛɛ baabi nti opie ɛyɛ ɛyɛ a. Oh wɔyɛ nice girl kokokokokokoko. Nice girl bi akokɔ. Hɛ afei wɔ fɛ mihu na ma madam fo so bɛ mi hɛ mempɛ mepɛ paa. Eti saa tam na na wankasa wo bi gu wo no sɛ na ne si teɛ. Oh Wuni. Ɛyɛ meya. Ɛyɛ ɔya sɛ. Ɛyɛ meya. Sɛ sɛ. Because me break me ho na me me wɔ. Wote pains ɛwɔ. Dabi because ne ma hyɛ me ho bɔ sɛ me me maintain me ho kɔ sɛ mɛware na me pɛ sɛ meyɛ saa deɛ no sɛ mɛware ansa na mede me ho aka ho ba na yɛ because na me brɛ bi ayɛ bi. Ɛboa no. Aha me brɛ bi ɛyɛ bi. Ah ɔno ɔbaa no na ɔbaa no nso yɛ virgin. Me brɛ tena sɛ wɔn ɔho ɔbaa no ɔmo tena 6 years. Eh, ansa na ɔyɛ ne ho adeɛ but wamfa ne ho anka ne da ɔyɛ ne ho adeɛ nti na me nso mepɛ sɛ mepɛ sɛ mede yɛ makye bi nti na metena ase kyɛn saa no nti menya me break wieɛ no nokorɛ mesui. Wosui? Mesui. Nnipa wakɔ dum no wasu. Ah, mese moment a mewieɛ na mekɔgya no kwan bɛhyɛ dan mu no na wosu. Ɛyɛ me ya sɛ ah adeɛ a mehyɛ mo bɔ mantumi ani so mantumi amfulfill that promise nti ɛyɛ me ya. Nti fo nam so ɛnyɛ si awie. Na ebesi ɛnyɛ si. Ɛneɛ tumfo no mu anti a yɛde ɛho bɛgye mu. Ɛnti fo ɔkɔ deɛ deɛ. Awurade Yesu. Ɛnti saa kɛ ɔta ba hɔ bio. A ɔbae ɔbae bae afei ɔbae no na mesan bɛtwa mu kɔɔ manso side hɔ kɔdii bɛ 3 days bi. Sɛ afei de aso me dem. Afei afei na mɛkra from Kumasi to Sunyani. Na mekra wɔn ba. Awurade wo a mepɛ wo biara metwitwi mu biara na masan aforɔ sɛ afei de mate aseɛ bra. Mea mate aseɛ. Akɔ bi a ɔno yɛ virgin ɔno ɔba nhyia da ɔno ɔba nna da ɛna ɛgya ɔno na ɔfa nam saa na na ɔfa busa ntɛnti ɔbaa ɛne kube nsuo deɛ na ɛdɛ ɔbaa ne kube deɛ na ɛdɛ ɔsɛ ah ɔfa na wo ɔbaa ne yɔnko ne kube nsuo ɛna ɔsɛ akwa na ɔdeɛ wo si kube nsuo because ɔno ɔba no ɔno ba na waso nsuo aso ansa ɛna ɔhu ɛna ɔhu ɛna ɔka sɛ dɛbi akwasi nsuo kube nsuo nyɛ dɛ nsuo ɔba tete ɔda kube nsuo deɛ na sɛ ɔke ɔmaa no ɔmaa no ɔbaa ɛna ɔmaa no kube nsuo ɛna ɔde si hɔ ɛna deɛ dika de kube dika nom kube nsuo no ɔsɛ ɔmo gya kube deɛ mɛ dika nom kube ɔsɛ dika nom na ɔmo ayi no kube nsuo ɔmaa no nsɛm akube de bi deɛ dɛ paa deɛ dɛ no mo yɛ mo yɛlò yɛlò no na ɔnom yɛ ase ah ɔfam ka kyerɛ o sɛ kube nsuo dɛ ɔno ɔke bɛfɔ ɔbaa so yɛ adeɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔno ɔbɛyɛ yaa yɛ adwuma yaa bɔ aa yɛ adwuma bɛ duma bi wɔte ee ɔba ɔbɛyɛ adwuma kuma mebɛ kuma ɔba adwuma kuma. Afe deɛ awɛ awɛsi kube ɛna ɔba adeɛ yɛ dɛ ɔba ɛgye kube yɔnko no. Adeɛ o paa de kwabena ɛba paa yɛ ade hu o. Atasa. Eti efiti wɔ kɔ de deɛ atasa nko ara. Ɛba deɛ hu o. Na oyi atasa no. Yɛde sika twa esi wɔ akyi ni etwa wo nte. Saa mmom. Ɛnwonwa sɛ wo na ɛduru saa na yɛde sika twa koraa wonte Kwabena. Wonte. Kɔsi sɛ ebia Honhom Kronkron bɛba abɛsiane agu. Hɔ na wobɛte pains. Wowie nso a na wayi. Wowie a na feeling sɛ ɛkɔ yie deɛ a feeling no yɛ bam. Feeling no yɛ bam. Sɛ ankɔ yie a na wafɛre wo ho na ada hɔ. Saa. Ɛɛ wate ase. Bɛ ya na ne ɛya paa ne sɛ ɛɛ wa wanhyɛ socks. Wanhyɛ shoe. Sɛ wanhyɛ shoe. Na ɔbaa no nso mpɛ sɛ ɔbɛnyam. Na ɔ ɔ ɔ ɔpia firi so paa papa. Wobɛ krake wɔ dɛm. Krake hyɛ mu ɔ. Ɛnde ya na mɛ mpe sei. Okay. Ah. Kɔtɔkɔnɔ kia no no. Ɛyɛ wan. Ɛnɛ bá mi ɛka enum sɛ mu ɛsɛ mi pia amanfo bɛ hu baako mmienu. Because ɛma ɔsɛ wɔn mu ba yɛ yɛ ɔntumi nka yɛ. Ntumi nka. Ɔn sɛ yɛ baako baako ɔn sɛ obi wa once. Bɛbi si nipa fɔ po. Saa. Wɔn ano hwan. Ka wɔn nyinaa wɔn nyinaa ebi ani ase. Wɔn atutu kwan. Mɛ saa wɔn nyinaa atu kwan. Obi ani ase. Obi ani ase. Na ɔba taataa ɔpɛ. Oh, bɛyɛ ni sɛ esi esi esi. Especially mo SS kura mo na mi si nyɛ bi. O start SS. Ah. Oh, dabi, mi de mi kurom. Ɛnna wo wo si mu akyɛ o. Mi no. Ɛna ase fɔ. Fɔ. Na mi kura na mi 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 start yɛ nkyɛn kura no mo. Na mi ba mi ka po amante ɔsɛ ni ka fɔ. O amante ba ɔsɛ ni ka fɔ. Kwabena SS na mete store ano na ma boarding house o ah. eti me eh, na me serve teacher ni bi na wɔyɛ store provision store nti na ɔma me kɔtena ano eti ata me paa na nka waso deɛ deɛ a ah mese ɛka store no mu ɛma nyinaa Kwabena SS fo nkura yi wɔn mo hyɛ ntaade nketenkete na wɔn ba hɔ ba metɔ short bread wode ma na wɔn tua sɛ wɔde pɛ adwuma mu kwan sɛ wɔpɛ sɛ wɔyɛ nanka mede bɔ so a Na nka noa. Na nka noa no ɔba a ɔbɛgye ɔn sɛ wɔ sukuu na nka ɔbɛgye nneɛma no kɔ saa. Hɛ Kwabena mesi gye bi kyi me kɔ hyɛ yapo o. Mm. Wɔ so ɔma me nkɔ. Saa. Ɛna ɔde me hyɛ top hɔ. Na me ne mmienu nko ara. Ɛna ma yɛ hyehye hyehye wɔte me nkyɛn o me nso me ntumi nya na ma mo amo sei. Na mete ne nkyɛn. Ne nsa ne nam. Sɛ soro kɔda no. Ma yɛ sɛ soro kɔda yɛ asɛ me egu fufuo so. Edin. Ma edin mete wo din. Ne nsa ne nsa ne nam ho still me nka gya. Me ɛnyɛ sɛ gya no mu o, ɛgya tua toɔ, nanso mesuro. So ɔho, na mesuro. Na waso no mbɛkye me, wɔn sere me, sere me, sere me, sere me. Ɛy, awurade mabrɛ o. Kɔtɔkɔnɔkia. O Kwabena yabrɛ. Okay. Yabrɛ, yabrɛ. Sese deɛ, sese deɛ nokorɛ ni. Yadom so kɔ. Sese deɛ, ɔmo sɛ, wala ka, ɛɛ, sukuu akyiri bi wɔ hɔ a. Oh, ya. Ɛpo no mfimfini ne ɛda. Na wo wa wafa girl ama wo girl foforɔ wade ti mmarima mmienu ɛɛ mmaa mmienu abom at the same time sɛ bi a wo relationship mu no wo serious girl ne tena da foforɔ da wɔ nkyɛn. Ayi. Yɛakye wo da. Ah, na baako deɛ bɔm hold. Ayi. Wade ti a yɛakye wo da. Onim. Ɛɛ na me ne ɔbaa ne nɛte. Ɛna. Biribi si sukuu mu saa ara. Dabi, ɛnna na me na meyɛ adwuma wɔ afɛ military hospital no. Ah. Ɛna. Babsoti. Ayi. Ɛna wɔsi wɔn mu agyae. Ɛna wokɔ wokɔ fie. Nti wokɔɛ no na me nso no makɔ totɔ aduane kakra bɛgu ɔmo anwa ne yi. Nti mehu gay bi. Ɛna mede pɛ to n'anim. Ose ne pɛ. Ose ne pɛ. Ɛna mese ne pɛ. Nti wɔte aseɛ no ɔbaa nam so wɔn yɛ stew kakra ma me na. Hwɛ. O sɛ satan na me pere mɛ. Ah, sika so wɔ hɔ. Ah, nti ɔbaa yɛ wura dɛm o. Ee, aduane ni na mesika yi. Ɛna ɔbɛka. Ɛna akoro yaka. Afa obi mpɛ, obi anya. Obi ayɛ Wɔde yɛ na me saa so na na ɛɛ. Sika wɔ ho week bi a ɔtumi sika. Na 2 weeks bi a ɔmo tua kɛntɛ na sika aba nti ma sesa sika 5 cedis bebree. Ne gu so. Ɛna mo de gu table no so sei. Saa na asa. Mi so ohia bi a ohia bibi a na waka kyerɛ mi na ma mo sika na ɔkoto bɔ si o na mo de mi na gu table so na mo hwɛ TV na mo kyɛ kuro. Mi bi a ah mi di preman kyale. Afei gay ayɛ stew ve na ɔnoa ama no ve nti ɔnoaeɛ no na ɔfa bowl kɛseɛ sɛ wɔte de akɔ fie koraa na n'abusuafo akɔdi. Ah wɔnti wɔteɛ na wɔde kɔ na mekɔgya no kwan na yɛhyia ɔbaa no ne wɔ so wagya me yɛhyia no na ɔno afei ne bo atɔ nneɛma a wɔreba nti yɛhyia no ankasa because sɛ wammɛto no ɔdɛm nti ɔbaa na ɔno nso bɛte mu no bi diiɛ nti me me sɛ neɛ ɛbɛyɛ nyɛ si awie nti ɔsan kɔɔe. Nti ɔde biribi si. Ɔkɔɔ biribi si. Biribi si. Deɛ ɔka sɛ aduane pɛɛ die no. Ah nti ɛdi bɛyɛ 3 days ɛna ɔsan kɔɔe ɛna me frɛ girl no ɔsan baeɛ nti ɔbaa anɔpa na ɛyɛ Sunday nti yɛayɛ yɛayɛ biara fa yɛaboro yɛn ho biara ɛna ɔkɔɔe nti n'anwummerɛ no ɛna ɔsan baeɛ nti ɔbaeɛ na yɛakɔhyɛ madamfo bi hɔ na yɛdum light o. Adeɛ baako ne yɛdum light abɔ bɛyɛ ten ɛna me sɛ sɛ me ma gay da ha wanhwɛ ana wei nso aba aba ɛna madamfo baako sɛ ba no adeɛ ten abɔ yɛdum light wɔbɛba nko aba nti mo nwura dɛm yɛwura dɛm mu a mesɔ gay mu a mede ne mpa so a mɛte ano kɔkɔɔkɔ ɛhɔ a ne yɛasɔ light. Mese ɛnɛ ɛnɛ yɛ nnɛ. Ebesibesi. Ei ɛna girl no bue rivers wɔ ti yi wife. Ɛhɔ ara na mesesa ne mpaboa na mede maa ne bɔɔ ne bo na mede ne hyɛ pono akyi. Ti wɔhyɛ pono akyi hɔ na mesan dum light no. Se yasɔ. But me dum dɛm deɛ no na me dum TV no na mede girl no hyɛ pono akyi na mebue pono sɛ sɛ ne wɔ yɛwura dɛm so ohu yɛ o. Owura kwa owura dan mu a na wasɔ nsisi na ogyina kwan ano hmm na ɔhwɛhwɛ kɔna no kɔna na mese bɛsen kɔe bɛsen kɔ na metu pono mu na ogyina hɔ afei wɔn kɔ no ma mma no so me mma no so sɛ ya mede ne kɔ na gɛ ne fa no ayɛ ne sɛ sɛ wɔsɔ game ai ɔte dɔ ɔkɔ koraa na afei wɔsa no awowo sa no ayɛ dɛ ɛ saa asɛm wei Kwabena ɛnyɛ easy. Kɔtɔkɔnɔkia. Ewan. Ahyema. Nti bɛka deɛ. Ɛna wama mi ka mo mu asɛm no. Wodɛ. Ɛwɔ yɛ kyɛw sɛ. Ah mɛ. Mi akasa no n sɛ mɛ mɛ ma mɛ ma. Nti yɛ wo nka hyɛ da. Oh dɛ dɛ dɛ. Kɔmina. Na mi na akasa no mi si so nyaa mɛ ne ma da ma da ma da ma mo nkyɛn saa ma. Kɔmina. Kɔmina wo nyɛ. Ampo ma da ma mo nkyɛn saa. Ɔwɔ ma kɔmina mu asɛm nyina wanka deɛ. Oh ebi wɔ ha kɛmɛka. Me ba da ma mo nkyɛn saa. Eti me nhyɛ da ɛnyɛ bibia hɔ. Kɔtɔkɔ Nokia. The super tuba international man. Ɛsɛ ankyɛ wei de ɔboa. Okay. Ɛɛ. Mɛ gɛn ni hyɛ mi nkuran. Gɛn ni hyɛ mi nkuran. Ɔka kyerɛ mi sɛ neɛ ɔbaa no ayɛ kura nti no nyɛ adeɛ ɔbɛgya m'akyiri di. Still na wɔne mbɛ dɛ wɔne mbɛ san bɛtwe abom. But still na na ɛmfa. Be wo de ti nipa mmienu a ɛnyɛ easy o. Ɛyɛ wo a na atɔ pressure ma wo ho because ɛdi anadwo akwabena na wo da wo phone no sɛ wo mfa nto he sɛ wo ndu mu no sɛ wo nto flight mode sɛ wo do not disturb sɛ wo mute phone no wo ɔn sɛ wo ti mmienu a wo brɛ o. Na wo de ayɛ pillow. Wo brɛ wo kɔ dware koraa wo phone ka ho wo phone ne bɛle pɛ hei hwan na ɛfrɛ no you see wo ti paa. Wo de phone ayɛ pillow. Wo brɛ kwabena wo ti a sɛ wo wɔ partner wo wɔ yere anaa wo wɔ kunu na wo ti a kwabena wo brɛ wo ni ahotɔ because wo na wo na wo ni experience na wo kala dama. Anytime biara sɛ na sɛ me wo ba me nkyɛn na wo phone amɛle a suspect. Ɛbɛrɛ nso boro soso a. Ɛbɛrɛ boro soso a suspect. Ana wo peke call na bibi wɔ mu a wɔsɛ mu. Wɔn sɛ ɛmaa no aba no ɛmaa no aba no ɛnɛ hello daddy me edin a wɔde frɛ me no ɛni kwa sɛ ofuro obi abi. Ebi a wo yere bɛfrɛ wo daddy obiara frɛ a daddy ɛbɛrɛ de wɔn sɛ hwan na wɔfrɛ ne papa ana hwan. Ɛni asɛm no. Ɛhɔ na Greek no wɔ no. Wɔn na aka yɛ. Ɛhɔ na Greek no wɔ no. Kwabena. Eti wokyi ti a wobrɛ papa ɛkyɛn neɛ wɔso wɔkɔ no kronkron because me sɛ mekɔ no kronkron a me phone ɛnie ebia wontumi mpeke me kɔ because ebia wonim nipa a wɔfrɛ me sɛ A1 ɛna ɛfrɛ me a A1 madamfo A1 bɛtumi ayɛ w'adamfo mɛwa ɛneɛ wobɛtumi apeke bɛkɔ obiara no apeke deɛ ɛntumi nsi sɛ wote nea meka no ase aha na o o o wade ti ama ɔbaa bi aba abɛnya problem wo wo fie da sɛ bi a ɔba no nka yɛ na wɔyare si wayare ama yare no ayɛ ayɛ serious. Mm, menhyɛ dɛ nhyɛ bi menom wobaeɛ ana wokɔ. Wotwa no watena ase. Woba yɛ ana wokɔ. Wotwa no watena ase. Na me guest house na ebi me sika. Guest house. Saa. Ebuade me se. Me saa de ma no mɛ hu sɛ abo ebi mi nyɛ me teɛ no saa guest house ne saa nneɛma nneɛma no. Na kwabena me se sɛ de bia no life nea woyɛ bia no ɛma wosua adeɛ. Me se madamfo baako me se wɔn deɛ de bia me mo wɔn sɛ meka me mo ne din o. Sometimes wakyerɛ me nyansa wɔ abrabɔ mu. Wanhyɛ da ankyerɛ me antena sɛ wɔkyerɛ me nyansa. But ne nneyɛɛ ne ne suban bi a ɔde adi kyerɛ ma mehu sɛ life no sei na nnipa bi teɛ nti wodi agorɔ a bɛbɔ fam. Wote ase? Ɔmo se wɔkɔpɛ girl bi ah from ayi o Obuase eish ɛna me se ɔmfa n'adamfo nka ho connection ɔmo baeɛ a Kwabena saa mmea na bed no nyina bɛda me so kɔ han guest house mmienu ɔmo bɛdi nawɔtwe banku ne tilapia na ɔmo bɛdidi agye sɛ yɛtu kaa kɔ Nkareɛ. Na ɔma bɛgye aduane. Kwabena, me nso manya ho mfasoɔ. Bia ne sɛ ɔpapa yɛ sɔfo, sɛ ada a ɔne bɛrima bɛda no, ɔpapa bɛhunu akyire. Ah! Na wo ba bɛyɛ dɛ? Wo ba bɛyɛ dɛ? Na mɛ ne ne dadam, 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 wobɛyɛ ne yerɛ mu, bɛbɔ so, abɔ so, abɔ so, abɛyɛ nyiem. Ɔbaa nso ka sɛ wo nyiem a, Kwabena, gye sɛ wo kunu. Nyɛ mfa mpo. Ɔbaa ho den. Ɛma ahoɔden wɔ saa adeɛ no ɛma wɔn ahoɔden a wɔn wɔ no mese woworɔ no wɔhyɛ woworɔ no na ɔyɛ dɛ wɔhyɛ na wɔhyɛ wonhyɛ bi da ho ɛɛ taekwondo foɔ no hyɛ bi da sɛ mi anka mi mi nye nipa bi ha nyɛ wo fa so ma bi o nyɛ o nyɛ akora o baabi edu baabi ɔba bi hwɛ message bi aba ase yi wɔse eyi a1 hmm Nokia says more. Uh, okay, says less. If uh, if A1 says he has no experience, ah, hmm, you got you got nothing to say. Uh-huh. This is your boy. Seto. Seto. Me message ni sani mu sɛ Seto na ɛde aba. Seto, me dɛ me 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 experience me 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 sɛ ne te na me ka no. Kwabena. Me ankasa no wɔn serious o. Me no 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 me nhyɛ da nyɛ. Ade asan wɔ nka mɛka nsɛm bi. Ade nsan yɛ nti no. Ɛyɛ cool line. Ɛfa wa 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 experience ho ana. Hwɛ. Zaha. Me de biribi abi o. Okay, uh, just by the way, uh, saa na ɛteɛ. Na ɛdeɛ ɛbɛhyɛ tori, uh, yɛn bi ahoma no ntum 0594 21 2823 0594 21 2823 Ɛnɛ yɛbɛhye tori, nti wode tori hyia a na ɛɛ waba na wafrɛ 0594 21 2823 ɛɛ wo wo wade nti ama wo gɛ anaasɛ wo yere aba bɛkyɛ wo sɛnea na esi teɛ wo na wabɛdi ka aka bi ansa na wahye tori 0594 21 2823 Nokia. Shitoli ma me 0594 21 2823 0594 21 2823 Ɛnɛ yɛ benada tori na woba a deɛ ɔpɛ sɛ ɔhyɛ biara nsɛm bi a ɔmu biara wotumi ka hyɛ tori nyɛ afa bɛtoto sɛ bi sei sei tori no saa ɛhɛn hye tori no Ɛyɛ saa. Hye toli no yɛnkɔ anim. Toli oo toli. Toli. Obi aba hɔ. Ah obi aba. Ma no mɛhye me toli. Ah ma no hye toli na. Hye wo deɛ na me hye me deɛ. Me hye me deɛ. Eh hallo. Oh wɔntumi anyina so. Okay Nokia yɛnkɔ. Toli oo toli. Toli. Nye toli ni sɛ. Nye toli ni sɛ. Toli ni sɛ nye toli ni sɛ. Toli ni sɛ. Ɛnyɛ. Ɛha. Ɛhɔ ara na bibini no ayi waduro ɛne wɔma no na ɔde agu po mu. Na bibini no ayi waduro ne wɔma no ɔde agu ɛpo mu. Na China ni no ayi na China no China ni no ayi ne laptop ɛne ne phone so no na ɔde agu po mu ɔsɛ wodu me kurom China. Yɛwɔ bebree. Okay. Ghana ni no yii ɔdɔ ne ɔma no, ɔse wodu wɔ kurom a, yɛwɔ bebree. Afei eduru Amer Amerika buroni no, ne wayi bibini na ɔde no ato po no mu, ɔse wokɔ me kurom ha yɛwɔ bebree. Obi nkusu twuma korɔ bɔ. Yɛwɔ bebree, ah, Amerika, yɛwɔ abibifo bebree wɔ hɔ. Toli o toli. Toli. Toli ne sɛ. Akoa bi ana ɔne kwata ɔne kwatani wɔn kɔ kototwa competition. Afei deɛ ɔsɛ obi etwa obi atɛntɛn na kwatani obi aso ase tiri wo obi abɔ sakola. Afei akɔyɛ sɛ masa me ɔka kyɛ kwatani sɛ obi ka twa no first na kwatani ama agye nti wa kyɛ sɛ. Wɔyi tiri ho sakora na akoya ba kew na kwatani emimi n'ani ase wɔsama no kew na aso wɔsu kew na wabɔ ne nyinaa awie edu kwatani so afei na kwatani no de nsa twi fam wɔde nsa twi table bi so na table no abubu. Ei kwatani no deɛ no kai kame kyerɛ wo. Ehu. Wo sa de twi so na table ata soro gyina. Aha! Wɔde ama akɔ no kaw. Wɔsɔ abɔ no boɔ. Wɔsɔ wei yɛ boɔ. Kutuambɔ nsaa no. Wɔde nika. Wɔsɔ wɔnyi bi na ɔsa no. Akora no kɔ akora akora ase akora kɔ hospital. Na watɔ no hospital. Watɔ hospital no. Ɔsɛ akɛkɔ ne koto fɔɔ ha ɛsɛ otwa no so. Abere obi a wɔsi dɛ nipa wɔyare wɔmpere wɔmpere. Dɔkta na wagye asɛm akyerɛ mu no. Oh, wɔn de twi ne pane no so na pane no abubu ayɛ dada. Wɔn de twi so na pane asa ayɛ mono. Na ɔma dɔkta no kew. Na dɔkta no ɔbra na koko mu. Afei akwadaa da bɛɛ di so wɔbɔ no kew na akwadaa wu. Wɔn de kɔ. Mɔhye. Mɔhye. James wɔ. James wɔ. Akwadaa bàtà àbákàrà kutu. Six bàtà ɛsɛ sɛ atwa ahwɛ so. Na ɔkɔ mɔkye wɔ nipa na wuro o. Okay. Wọ́n sá de sɛ twi mɔkye fam firi gyina so. Na firi gyina nyinaa yɛ dada ayi na akyɛ. Wọ́n sɛ de twi so na akwadaa wuro o. Na wọ́n sá sọ̀rọ̀ ɛbɔ nkwa mu. Twi so mɔkye nyinaa yi no. Fridge no asa yɛ mo ntwa bra ese mo de aka ne kew na akora akora no tiri nyɛ pɛ mo gya nso wata wode deɛ nyɛ yi yɛnte aseɛ wode kɔ police station akora atoa no hɔ ana aka sɛ aka kutu 5 odu polisi ni charge ayi no wɔte charge office hɔ no obi kyɛ nsɛm waa Ne kuta wɔde kɔtɛ na fa table no so table no so fere table no nyinaa ba saa ɛgu gu fam ade asɔre bi mu polisi sɛ wɔn ti nyinaa asɛm wɔn ti twa no asɛm wɔde kɔ court te twi fam sɛ na na yi so sɛ na wɔnye kɔtɔ no bio wagye baako wɔ hɔ ama sɛ sɛ basa ne kura bu agu gyaase ɔde atwi so yɛ ɛyɛ bi wɔn ti ni wasɛm basa. Twi so twi so aa kew na yɛ nyina wu kew na akɔ wɔn mu wɔ nyinaa wɔn nyina wu afei tuntum bi basa bɛsi kwataa no nso wɔ kaa no wano nso wu. Toli ooo toli. Toli ala nsɛm no. Toli ooo toli. Toli. Toli sɛ. 05 mebo 0594 21 2823 0594 21 2823 wo nso bɛtumi afra bɛhye tori. Sure. Menkɔ. Kɔ. Toli ne sɛ ɛnyɛ akora bi o ɛna ɔne ɔmaame tu kwan na ɛɛ wɔn te kaa mu kwan na ah saa na papa bi te wɔn akyi. Ɛna maame no de ne ba no abɔ ne bo. Nti akwadaa no ahu maame no, ahu papa no. Ɛna akwadaa no asu saa, wɔn nti ah. Afei na Kaa mu fo wia to yoghurt na ɔmo de ama akora yi na akora yi su na ɔmo atɔ maame odende na akora no su nea ɔmo bɛyi akora no biaa wɔ su. Ei ehu o. Sɛ papa bi te akyire hɔ na yabeabea n'anim ɛna ehuhu akora no. Yes. Nti ɔmo twa ɔmo ani ara maame no twa ne ah ɛdeɛ na ɛyɛ me ba yi anaa. Ɛnyɛ kaa mpo ara deɛ anka mesa akora yi, me yam yɛ ne ya ana? Afei ɔdwene ho ɔnte ase, ɔtwa n'ani ɔhu maame te ɛɛ maame papa wa yi, mfo no huhu mba no. Toli toli. Oh, toli oh toli. Eh, toli toli. Toli oh toli. Toli. Toli ni sɛ. Mhm. Ɛnyɛ accident bi na esi yɛ. Mhm. Na akyakya no bi tim sɛ be. Ɛna wɔn yi wɔn. Wɔn yi wɔn na akyakya no mu hwee anyɛ no. Nti na wɔn nim sɛ accident na wɔn nim akoa. Mhm. Na wi asɔ ne nan na wi asɔ ne nsa. Wɔn so saa na mo kyeɛ. Saa na mo kyeɛ. Wɔn sɛ na na wɔn twe no na wɔn twe no mu na agye nka kura wɔn so sa sa sa. 0594212823 0594212823 ɔno nso bɛtumi afra abɛhyɛ tori 0594212823 na tori ne sɛ akoa bi a ɛɛ ɔsono ɛna akoa bi ɔkɔkum ɔsono ɛna ɔbɛka kyerɛ kuromfoɔ nyinaa sɛ ɔkum ɔsono nti obiara yɛ dɛ Mmepɛ bi ni. Mmepɛ bi nti wokɔ a na watwa ne nan woyɛ no wotwa ɔde ne pɛn si hɔ akoa bi nko adeɛ ɔredware ɛna wate sɛ yɛsɛ ɔsono ayɛ dɛ aba hɔ awu da nti wanhyɛ ataare wɔn ɔde mpɛ tawuro ɔde tawuro bɔ ne mu so ɔba akotwa deɛ wɔn ɔfa ne pan fa ne sekan ah wɔn nyɛ twɛ na mpɔ no o ɔsɔ no pɛ yɛmadeɛ ɛna osi ɔso ne yam so ɛna otwa yɛmadeɛ otwa basa na afɔ sɛ kɔ piri ne ntwa bi yɛ abasa ɛsisi na so. Akɔ nso basa bi kyɛ bi ba wasesɛ sekan ɔsɔ ɔsɔ nso bɛyɛ awadeɛ no bia ɛna ɔtwatwa saa akora no nhwɛ a apue gu baabi ɛna akora de hyew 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 na ɔsɔ nhwɛ no a hyew ne nya akora nti o akora akora te sɛ yɛtwa no hwɛ a Afei deɛ akɔ awie wɔde ne nam ɛkɔ fie ɔkɔ akɔtɔ adwadeɛ so ɛwɔ dua ɔkɔ yɛ a ɛyi mesu ase sábà wɔ ni wɔ ɛwɔ wɔde di mi gya ɛwɔ dɛbi akɔ. Ɛna ɔsi dɛbi akɔ mi nana mi ne ne piri yɛ ma deɛ o bɛ kɔ do ɔba ko busa no. Mi nana de twe yɛ ma deɛ ɛna mi kyɛ pɛɛ ɛsɛ ɔno tí wọ́n kò busa no. Abena ɔkɔɔeɛ a, ɔse ke wohu nam different bia o. Abafo na ɔsono nam. Abafo na ɔsono nam no. Wohu nam different bia. Ɔse kɔbu sa mere wɔde yɛ nkwa. Abena ɔkɔɔeɛ a, ne sa bɔ wura nam kɔma ehuru ba so. Hello. Bàbá tó ní bèbí afẹ́ fi. Odi bèbí afẹ́ fi. FY. Ọ̀fẹ́ FY ni. Ah, ọba, bèbá kyɛ yɛn wɔ lo wɛn kakraa bi. Okay. Adansani bi na ɛkɔ obi ayi ase. Aha. Wɔkɔ obi ayi ase. Ɛyɛ pasɛsɛ ni na ewu. Ah. Wɔn de adaka ni ma wɔn. Wɔn de adaka bi ahyehyɛ deɛ ni a ɛyɛ huhuruhuru. Kyerɛ adaka no aba soro wɔn de ase yie yie. Ɛna akoa bi firi deɛ ɛwɔ hɔ ɛyɛ sɛ ɛne ɛde ɔkɔfa aborɔ. Ɔbaa na asɛsɛ no gya ya no wɔde hwee ne de gugu mu. Na ɔde asoa adaka no nyinaa the same thing. Ɔde the same thing. Eti daakye so ɔso wɔ the same thing na. Okay, hello. Hello. Yes, odi baabi afrɛ firi. Ah, mefrɛ firi Akurofrom. Akurofrom, enti o. Me nkwan ni. Ee, me nkwan. Ah. Me nkwa abom bɔkɔ deɛ. Adom o nanso ɛ. Adom yɛ ho yɛ paa me nkwan. Ah, wei deɛ toli o toli. Toli. Patani bi na ne se mpo ayeraeɛ. Aha. Na nkoraa bi gyina hɔ, saa akoraa baako afa mpoa no ahyɛ ne bɔtɔ mu. Ei. Patani abisa obiara sɛ ɔmfae. Mm. Enti ɔsɔ wei mu ano ɔhyɛ no koto kaw na hɔ apae. Ɔsɔ wei mu ano ɔhyɛ no koto na hɔ apae. Afei akwan gyina hɔ saa ɔsi sɔm ti saa saa ko saa. Wanhwɛ yi a deɛ deɛ ɛba no soɔ no wanfa wanyɛ wɔ adamfa ama no a. Ano ɔden. Ano ɔdene wasa woka sɛ wasɛe. Ne nkwa meda ase paa. Nadia. Kwamina Jampong. Obi aba ho. Dabi yɛnkɔ. Network na ayɛ basaa yɛ ya na akate. Ɔbɛtumi afrɛ abɛso tori 0594 21 2823 0594 21 2823 Wobɛtumi afrɛ na wobɛhye tori. Tori biara wopɛ sɛ wohye biara no, bra bɛhye. Tori biara bra na bɛhye ɛɛ ma me. Too sure. Wɔn ɛkyɛ mo. Ɔsɛ sɔmi jɛ ɔsɛ mpoa. Ɛɛ ɛna kyɛ sɛ wɔn hɔ. Ah na ɔnhwɛ na wɔbɔ koto. Wo ka wa sɛ. Ɔsɛ that the same thing. Afɛ sika bi a yɛn nso yɛ nwura mu bi. Aha yɛnkɔ. Toli o toli. Toli. Toli ni sɛ. Ɛnyɛ akwa bi o. Na ne sika yera yɛ. 50 cedis. Na afei wɔne nkora no ahwehwɛ a wɔn nhu. Na ɔse Awurade sɛ wobɔ me ho sika no a bɛkyɛ mu mmienu. Bɛkyɛ mu mmiɛnsa na mama nkora no baako na mama baako. Na me nso mafa baako. Nkora sɛ, ah, na sika yi nyɛ hu na wobɔ me nyame nko ara anya sika bi wɔ mede daadaa no. Daadaa no. Ɔdaadaa Nyankopɔn. Ɔdaadaa Nyankopɔn. Eh, me nkwae. Asa aba bio. Ah, me nkwae nkɔ. Ah, wei deɛ papa bi na etu kwan na ne ba so ɔkɔ a ɔntɔ bofrot mmerɛ no. Aha. Enti ne ba no fi sukuu baeɛ na ɔpapa aba. Papa no nso baeɛ no waworɔ ne ho nyinaa na ne sɛ yɛ abɛbɔ ne to. Enti akwadaa no bɛduru yɛ ara na ɔkɔyere ɔpapa hwaa no. Ei! Ɔyere hwaa no ɔnim sɛ bofuro. Ei! Afei papa no nso ɔse hwɛ ɛnyɛ bofuro so a ɛyɛ ɔmaame bofuro so a. Na wobɛ wiase wɔn bofuro tu wɔn saa bofuro tu bi da. Ani wɔ ho da. Ah, akwa no ɔdeɛ asɛm ɛsɛni. Yes, toli o toli. Toli. Toli ne sɛ ɛnyɛ ɔbɔmmɔfoɔ bi o, na ne kraman bi yɛfrɛ no Nyame Akwan, na wɔne no kɔ afuom. Nti ɛduru baabi no, wadɔ wabere nti wɔse ne sekan no. Nti wɔse sekan sɛ ne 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 tra na apae, na ne hwewa no yi abɛtɛ hɔ, na kraman no nso da hɔ, ɛna wahu na kraman no wɔkyekye no, wɔkyekye no, sɛ ne hwewa no ne wasom kabo. Ojijɛ me hwa. Ana ɛyi ɛyi ɛɛ GFA. Ɛsɛ saa deɛ a ɔmo ɔmo pɛ ɛyi Ghanafoɔ youth no soɔ no a mo ma wura ɛɛ football mu nti no yɛn kɔ fa nkoraa a ɔmo wɔ bɛ 18 years ne saa nneɛma nneɛma no na yɛde wɔn akɔ akɔ bɔ ebi a Premier League ade yɛ kɔ akɔ bɔ ɛɛ match ah ayi kura yi ayi kusa kɔ sinima ayi a sinima na kɔ fa mpanyinfoɔ du a na wɔawe wotiri ho na ɔmo awo age. Ɛyɛ asɛm o. Ɔsɛ ebisa kasa sɛ wowɔ 17 years wotumi sɛ olùmọ̀ apa afɛ deɛ ne ebisa wo wowɔ sɛ ɔsɛ mɔ mɔ 12 years wadwo obi atiri ho afɛ deɛ ɛɛ ade ne duru ɛna Ɔde egyina ama wɔn. Ɔde egyina ama wɔn obi ebisa kasa wowɔ fɔ ɛyi bi a 17 years 16 obi wɔ to ebi a wɔ 20 years wowɔ sei. Afei panyin baeɛ a, wɔn sɛ bia wo wo wowɔ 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 sɛ yi o waka sɛ bia mo mo 17 years ɔwɔ ano bisa no wɔsi 19 sɛ bia wɔka bia bia wɔka bia 92 ɔ wɔsi 19 ɛta bisa so gya tɔpo wɔsi 19 afei deɛ wɔsi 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 alaji 19 bɛyɛ dɛ wa alaji 19 bɛyɛ dɛ wa wɔsi 19 bɛyɛ wuni 19 bɛyɛ ɔse fɔkɔ do ɔnu baabi a alaji alaji yi se Alhaji Musa. Wɔsi 19 bɛyɛ dɛ wa afi 19 bɛyɛ wuni 19 bɛyɛ ɔse Apɔ na nkɔ yie. Sɛ ɔmu sɛ obisa sɛ o Wowɔ mfie sɛn? sɛ obisa o 17 years tɔka 19 Na o da so so 79. Ɔna mo da fɔ na oyi na mo. Asa 0594212823 0594212823 obetumi afrɛ na wode aba so na ɛɛ network no ara ɔde wofrɛ na ɛno no sɛ ɛmba a na wabɔ mmɔden afrɛ nɔmba yi a ɛɛ mede ɛto dwa yi. Wofrɛ nso so a yɛbɛbɔ mmɔden na ɛɛ yɛapeke wo because wei no ayɛ basaa, wei network no ɛnhyɛ da ɛnkɔ yie. Nti sɛ wofrɛ 0594212823 na ɛmba a na wafrɛ ɛyɛ 0 541 7271 05 0541 7271 05 0541 7271 05 anaasɛ 0594 21 2823 0594 21 2823 ɛmu biara bɛfrɛ biara no obi aba so wɔ hɔ ɛɛ ma menhwɛ ɛhɔ ɛdeɛ no na ɛɛ okay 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 0541 7271 05 0541 7271 05 anaasɛ 0594 21 2823. Big Joe sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wo phone no eh, sɛ phone no eh, ɛkuta wo no phone asɛe a fa bra na ɔnkora no ma wo why phone wanya problem bi wɔ mu a bra na ɔnhwɛ na ɔnyɛ ma wo. Yɛde phone ɛfiri aburokyire abrɛ wo lock da so. Bra na ɔnyi lock no mfa mfiri so mfa mma wo. Phones no accessories no nyinaa nso wɔ bi wɔ hɔ. Ɛɛ wopɛ chargers a ɔwɔ bi wɔ hɔ. Wopɛ ɛɛ airpods a ɔwɔ bi wɔ hɔ. Ɛɛ screen protector ɔwɔ bi nso wɔ ɛhɔ. Ɛɛ Bidjo deɛ ɛɛ phone no nkoduru n'anim a yɛnka sɛ phone ase a yɛto atwene. Ɛyɛ Bidjo nko ara na obetumi akorakora wo fon no de ama wo paa. Na asoɛeɛ mmiɛnsa wɔ Asante mantam ase yi. Yɛwɔ Abuakwa, Total filling station opposite hɔ no ara. Ɛna afei nso so Kunsu, Zongo Junction yɛwɔ hɔ. Anwea Kwanta nso yɛwɔ hɔ. Frɛ Bidjo wɔ 0245 79 45 56. 0 2 4 5 7 9 4 5 5 6 anaasɛ 0 2 0 9 5 4 5 1 5 6 0 2 0 9 5 4 5 1 5 6 na Big Jew agye wo so na biribiara nso ayɛ kama.